Yemfiri what was so was Sampa bono mantam no na rehosam na esie wo ho no enra ye bo mu nkyeremu di ho nkomo ne nan so yet was so ya nyane nte se owura baako afemu ahwere ne nkwa ewo mu yama ne boni Solomon Feka ewa homa ne so a yepese ewo ye mu nkyeremu solo otemeka wie me ma ha ma wakwa baba kwansesem tofa boso mejo so menuaba na mpom to say nyame adom ho ye na won so e nyame adom abusuafo nyina ho ye nyame adom ye da nyame ase na solo enra ye di nkomo enenso ede na asi wo honom den na kofa ba ya owura yi enya ne nte se wa free mu yi menuaba meda se na yedi kan free ekom mretenten kanafe na saa nsensem nyina hyase ne nyina ye eye ahennie na kamia ye se na sama jafla abusua esusu se kwanya regional minister DCE regional House of Chief President, Council of State President, omodi omo faso no emma omwani nje. Secondly, omo nye safe kakra. And into omo yo margin say omo ba ko yo press conference na ewa akra. Na anore na omo koye ye. Na omo koye ba wie ye no. E na sam modua nkrofo no say obi biara wotu anamon ko nkran koye sa press conference no. Enya ade omo da omo be che omo. Omo be hye omo fie. Enu nti me no kase enu anwumre eye na nasangwa jafra na tia mehene panyini ni fie wo mo ahyefa ye toso biem achiame na wo toso mienu aye fra na e chiame abu oni de ni fie no ya hye ne dworo be me no kase na ye bisa se wo hwe mo a Sampa no kafi wo ho na kafi no mo pagya mo from eye anopa no nsia ekopem anwumre no ndu eno ena na kafi no ye adwuma ye bisa se enro yi aposifo ewo kromu ho ebe nonso nonkro no ndu no na sam modua nkrofo enam krom enti ne ye bisa aposifo ne se ekwan be na mpoefo timi nya akwa efriye enti sesi a me no kase omu kan sisi dua plane se nye plane fa edan sese na omo sese no Ghana Police Service eye German of Sampa commander woni ne manfo mu ni mu bi de tosonso omo ka che say regional minister so ya aware say ade a hyehyɛ ni nyina no o ya aware enti se ya me no ka say oba Sampa awie omo sorry kokyera kakra nti omo ayo omo adwen say obi biara o call press conference no omo be hye ne fie omo anhye ne fie a omo mfa nche no eno na nam so eno atu toto a me no ka say abrantie ya ye de ne picture ba beto so wato na anam wonse do mienu so de ba bi omo da no ye bo mpa se nyame ebe mo omo nkwatenten nyame abata ye mfa fofie anto ata enti se amenu ka se akwa e de papa e wo ho a oba Sampa se no kamia ye se sam modua nkrofo no atake ye nua ye nka ne sei ansa na sansan we nyina besi no emrante no more side of sam modua side of sam gbajafra omu nyina afiri kromu ho enu nti obi anim obi afie nanso ansa na pete sa atorenje bi aba no gise yakofa hoho aba abedwane omo enti sam modua na nkofa hoho amedwane omo de a omu ntimi nye sa dedere sanse obi anim obi a onim obi anim obi abusua obi anim obi a girl na obi anim obi a yere enti sian kamera sese mo atimi ahye omu fie di a enya de omo so mbepene enti omo ka cha omo mpayi dramani any interior minister any local government minister chieftaincy affairs say the omo ye no omo hu omo ate omo mpese sangwa jafra nkrofo so be sori a omo beka se omo na de aturenche aba ndi sha me no kasa idie obi a sangwa jafra nkrofo no wo biara bo ne ho ban bo ne fie ban na de agosi wono no ya semo solo ye da se na chere se uche mu aposifo wo krom ho enso ensamoni e koso nana wadawro ma me kan dua plane say kasi wo krom a yes 10 o'clock 10 p.m. and sase obi pia bontene and so anyema e ko nyina ye after 10 o'clock into the security na omo Sampa omo boban omo ho. Secondly, Chama Jafran Crofone say woman just omo nji Ghana Police Service na omo Sampa ni because at the end omo kasa ne say omo mom kasa omo ye bibia na police for na ba emra emma kwan na mom san modua Crofo ye bibi dia a police for ntimi hwe omo di omo ye do omo ye wie ansa na omo aba enti kamia say akoye no akoye sa enti si ane de omo de omo nka hwe na mom kosa nso e wo mutim. Okay.
Solo ya dase ba ye besra won so wutu ho na mo nyina na wo so wo ya hwe ye dia ma ye sre wa Wadauruma